Jack, me pesa me kasa echere mine no ni awaso no wontie na sopamu hwe anya ni amenhunu bi dade ni amente bi dani kewu ene awomawu akoko batai okoni kosi abso aboni kosi aso akoroma yana omana ninka da babi ya ochere ne mama ne bedi amawu hwe mahuru bi pentino abwasere wa oje ne bagura na wayina ni atonchen anye bibi ara se na no be wonani ni wahunu no watere no afa ho adwen dada kwabanade na menhunu ye esu to ye na manhuna ade chi yesu manhunu hwe obanyansafo yebu ne be yankana sem ma menkana munchiremu muti yesu muntie na asumpa mu hwe kutujida ho kakra nanso yemfa nante enka hone ne edene eba ne sen yedi ye namom ne sisi form ma menkanchiro manante kaseso anyam pentua ene bedi magoro kewu ma menkana menkachiro ya se wo koto se ensu ashire na se wo tware kwa ayama ndwene se wo ba untwai enti ya na wahwe ne yedua wo di tware ye no wa na wa peba bi di asie se chena bi no betwamu a obetim asande tware ma menka ensu a ewe no na domu famu ono anso na oshiri ema yegina chire mahuru bepen ahuru bepeni obanyansafo yebu beni yanka wasem mesoro chireme na wamu na wakomamu echena bi mani beba me hoso na watemete ka wanutum wakasabre senkrofo betia nka wanu mensenka sese atotoatu owo babiara nanso wanu nuru badwam nanso wuye didi ke kwakwa bi wanka sankasa wo kwane nanso didi sump nanso mama kuma tomi yem na mekano korenchiro abutaren kowa obanyansafo yedi ne kasa chere no yemi ya no mamenka chiro mefura chiri babi abeba no ejadi machi entibidi amerika mensuru bibiara mafani ya hotoro anyania ebubumi ena misuru nie hwe yare be na memfa bidameda fom mfie wotwe na medi boafo nanso tweda ponya kopon obo ne soro na sase no nia wakane me hontam no mensuru masina sore magina manamonso woni pade na wobeka misuru wukewu ahinte de achi mehuru wachere mehuru ta diade chi se wankasa kasa uhu so enye mehu matibi pe mahuru be pe ni anyani amemfa mudani kewu meda na nchere sema wu mekatamania mensuru me